ene ya share chas ndio sisi wa meeting nkwande meet chas show tie tuwa share no subscribe bia no wa gina so ye no wa ti asem ni ye na de bia to kotodwam Meet Charles Show and I will hear Meet Charles Show, ya saba opinion and answer Dana, the business and answer. Dana no kakurasem and a car pachiasem, a church and then a mafono, or so asanana sa elewanyono. Sakura brown benai, dins wo gumutan elewanyono, the etamu pito. Oh, yes, any party aseno, and if a apache, Titina, it mean the year trunk. The crasm and Naoka, now the Korea Satwa. Yeah, esanse mpanimfo se empampama ba mu kanidie huntino se yedensa fufu ana se pitu ade bi yanom de egu sa apachie nu mu a na tete hono ne emfa bibia na enom se kura ena ne yedenum na kura no nso te sa apachie na yekuma ewoni ni di so okoba bi eto pitu bia bi wo ho enu so kasia no enu ni etwamu mienu na mo sebe ade biri mu nyina kama na ye de agunsuom na mo akopek tete hwa ka dosa na meka na meya no emeya no amu na nsama wo tete fo no na ebroni fa wo ya ma ye no nsama na ya dobe no ho ahoma bi na ye de yi akwaduo ni atromo eyiwa na etwawo enu a adosa na nanka ya twim hurumu nyina fita na ya de agu awiem ne mu awo ubeko na pai fita tete ho bitonsa afuru na ho kwa na se oyi bima na wi abokora no so uhwie san afuru no gu obo san afuru no hurihuri wo kora no ani no na etutu ti se de esija so anu ni efre no kura de na akoto pito ensafufu a ye de ma wona ye se fra no na fa ensafufu no gum na no na ye de nom enu na ye ni bonsua sa de anu ni efre no kura nti kuko Kumasi ya obro no bi efre wo kura da so nsuo dase ho the dasi ya wana na school na chiri wono kura da so tetina na mo ko banti ma ye ko kajeti ani ye ko kuruma o mo efirabu akwa ni ade ko no a o mu nyina kwa atwoma ne ayifo no a o mo besene no o mu duru wa ensuo no ni yatu na bura kama eni edi nua sam so kama ensuo no ni kroji eni ade kura butu so edi uso ani ma sadie ya wudu wa wabre na wasrie na o de kura na sensuo ni bia nom uwia na de abutu ho na akotu nua no mojom ni ebisa za akoso ya esimu ni enim se mu bo sese kura di akiro na adazu eduru nsuo na akura ne da so no yesu ye home ye numu nsuo kakra ne hona na ya homeje bia na kura no da nsuo no so ne nsuo na enyunu na de kura asa na wo nom a wo ti nsuo no de no
ene obi aya se ene uduru ba bi a nsuo na akora da so na ene abefre ho se kora da nsuo no so ye de nom abofa so ene potoka se nti bibia e pese ye dan no de ko potoka sem ene ma e benya burono no se kora da so titi nsuo a na ya bujusuo na so ya brefo esua de bonyefo ne atene nimfo nyina uduru ho na apensuo anu nko ade a ene uduru ho na so nko ade a kora da nsuo no so yemfa kodwo na enom nsuo no so ho na na wo ho na nti e befro kora da so no yemfa kodwo ena enom meka kodwo sei wonti ase meka kodwo wonti ase tete wona nanum ko fuom ni nsuo asa ni obetwa suwa ena abafie oboze waboa no wapon na obeba no watwa bode ahabai emunu na entunsan ye no na wode wa wine yem no kakra bi no wode ato awiem na aboto na yemre oba no obeduru nsuo no so hwa na wamoamoa no na abeyese bonsuya na ode sensuo no numa nyensuo ya kamawu kodwo nyade ye kura me akamawu kodwo sukoma na deme no ahaba na ya momo ano de sensuo wo kwaya se ni wiram no ye nom no saa de no ne afure ni kodwo wa momo ahaba bi sensuo anom ne afure ni kodwo na we de nsuo we de na kura na da so ma ebenya abro no kura da so se wo se de nananum o musi o muniema ekuro ni didi kuro bia wo bete se abamu bia no na o mu kotena aduase sinurase abenase kubiase so adie bia yedua anasa adie wahaba munu bia na nananum kotena ho kontan ase oduma ase eframo ase ba bia nana kotena ye ebi adua na anesi ho no a okotena ase ye no enu odi dua nti nyo no na atuduko wo ko no wo de wuduru ba bia ye dua nkube na ase hwa wote ho ye fure ho kube ase wo nkran kwa em wo kwa ya na esi ho no asie pe no otie dua ya no ye fure ho ya ase si bia wo kurosu bia no ye dua ahyenso de ene da kuro no so bia ye nsuo so nsutenewu etwama ko nyapo ye te ayi hunu de epoda so ayomu so nsuo no enche ni ekotena ye no ne sabinom ayom ye nya no susu bata da ne so ne yete go eso ofiso tanoso edini bia wete so bia no nsuo kro nipa kofi mi nka kurom fofi se wo hunana mo awon ade bo ne ade to edin toto so bia no nsuo se dua kuro nipa na wasratoa yehunu kontoa yehunu toa yehunu dua toa ne ade asratoa yewo dua bi wo wira maso aba te sakasa mijiri se ahadi etima wa hedi akasa ade enyemo yewo dua akasa so aba ebra
bere akokɔ sadeɛ etia nkwala akɔsesa no wɔn tafere na ba ho no wɔn wi mfimfini no sɛ ɛnɛ na amafo awisadeɛ a yɛkɔtɔ no edwama nso na yɛwisa ɛsɛ chiringam nkwala ni nyinaa na yɛduro fi sɛ nkwala di wi no nyinaa na sa yadeɛ ɛnɛ hwan na bɛma ne ba akɔsɛ duane bi kura si afikyira akɔfa ba fie kura abɛbo no kane nwama ba hwan na ebuo sɛ nwama ba yɛde ya nwa yɛde yɛ nneɛma bebree sɛ nti ɛnɛ yɛtɔ yɛwudua bi wɔ hɔ so aba na ba ne yɛ kuruwa kama na tete no nananom kɔfa dua no na ba no enyini na tete a ubetuo no na bibia anim na dua no enyina ate a na dua no na awo te sɛ deɛ koraa ne wei mu nyinaa teɛ no na yɛde bafo no si ano a ne yɛkyi nyinaa na no na bɛyɛ ketewa bi ɛsiane sɛ aduane na ɛwɔ mu no so nti wɔwoso na yi na wahata apodua teɛ bi no ɔde awurawura hɔ no wayiyi mu nyinaa tete hɔ adeɛ frɛ n'asra a yɛde bonto ɛna ɛyɛ no na yɛ mpanimfoɔ ne hu a na yɛbɛhu asra na yɛgye sɛ yɛde gu ɛmɔ werɛ so nti mpanin si yɛgye asra no wɔ anyi bi yɛ so wɔ mɔ werɛ wu na wɔn de kuntipaeɛ enye na nneɛma nyinaa yɛ nwonwona nkwalaa gye asra bɔ so na yɛnim deɛ de asra yɛ tete ne mpanimfoɔ ne hu asra onya nkwalaa na saa deɛ kurukuruwa no ɛno ɛna wɔn ɛyam bonto no a na hunne ne de agum ne asensini dua ne tokuro kotoa na no yɛ pɛ ne de atua hɔ ensuo bɛtɔ abo wafe nesa deɛ na no ntuye ensuo bokom a ensuo to gyae na akɔkora wɔde na wɔsɛ ne mihu amasra ibi ma bi sɛ taa no ɛbo bonto no ɛbo no yi na apoma no mɔwerɛ wɔ ne nsa no na wɔde ne nsa bɔ asratoa no toa adeɛ dua na ba no po bo sɛ kakra firi mu na bɛgu no mɔwerɛ so na wɔde atua no hwene fa no atwe afei kakra bo sɛ ne n'ani ayɛ kɔɔ asra na yɛkora no wɔ mu no yɛkora no wɔ saa aduaba no mu no enti na nananom bɛfrɛ no asratoa asra na nananom hu ya no enumu na ne adeɛ kotoa bi no na ne etumu tokuro ne yedigu mu sɛ de nsuo yɛse atodo asanya de wako awuo ntuam tete na nananom kɔkɔ a ne wɔ kɔntoa bi wɔ hɔ a ɛno nso yɛ hatamu amamu wo ne de atodo gum ne etua so nsuo tomfie nan kura atodo no mfɔ kɔntoa na enua bi ɛte sɛ de yɛde sa na ne ya de da bɔɔla so ne kɔn tie ɛse atodo asanya de wako awuo ntuam atuduasa na de wako awuo ntuam yɛde atuduo na ɛkɔpem atuo akɔkɔn na makɔwu kumu antini na atuduo ni mu na menam kumu ndi yɛse atuduasa nya de wako awuo ntuam asratoa saa de na ne yɛde gum na nananom ɛde yɛ wɔ mo ho adeɛ no nti ɛna ma ebenya aduana ba ɛte sɛ asratoa saa asratoa na nananom didi agorɔ didi wɔ mɔni saa asratoa korɔ na wo yɛdidi agorɔ kɛse a tete hɔ mpanimfoɔ de to mpaninwom jansa no lokuru da chuda ni bebu abo nipa ne ba oda ne mofra gura chire jansa no lokuru da chuda ni bebu akunu nipa ne ba wa na tetefo no wo mo no ebra asemosif krom ye twe manson na fie kuo japade ye se ya himfie bubu manson ti ye se ye nkoye na
ɛfa baako kohyia baabi sadwa bi ase na adɔmfo no wo ma yɛmpɛ wɔ hene no yɛpɛsi egu n'anim ase ani amene nwom yansa no lokuru wodai no na daakye wodai ne bebu abo nipa ne ba wodai na mɔfra agura kyire yansa no lokuru wodai daakye wodai ne bebu abo nipa ne ba so nanananom na asratoa no yasesa bosia edi agum ene edi ahomatea bi ahya asratoa no ene yatwedua ene edi atwia ahoma no nkyɛ ama ahoma na kyere asratoa no na yɛayɛ baako nso saa yɛsusu sɛ deɛ wode hyɛ wo nsantem na wodane na baako bɛba bɛka baako na ɛsiane sɛ adumu ɔha na yɛ apakyi anaa akɔntoa nketenkete bi nti ɔfa no woda na mmɔfra agura akyire no watwa adeɛ no krekrɛ na yɛde bɔ nnwom ɛyɛ nananom agorɔ a na wɔmu di mpinto agorɔ koraa ne ka ho yɛdi mpinto agorɔ no na ɛka ho na me kɔda me nam jamase na mbɛba me nam jamase ne dua jama yi ma bɔ me amansa ase agye me tata me de ma hwene ate sa hwene kɔkɔ abɔdombo mu ne gya me na buhei bobu jami na buwe ye mi wa na guragu jami na buwe ye bobu jami na buwe ye mi wa na guragu na sasra to anu abosia na egum no otwa no no woso no sasa kese enwum na wo to no ne ade no sa bere na pentoa ene nananum kurekura bo ene de bon kekere de na fritua yese empanimfo no di mpinto agoro ne ye di siripe pani bi ewu tete apani na wu ana agoro bi ni ho ase ne ye kofa hwa besi ase amana be bonyum no na bi ni ho na o mo de mpinto agoro no na siripe esi na akotoku na mi dwasu onyina ye dai oba me se me panu ni wo na mi dwasu onyina ye dai awo breya na no wa kwasu akuma ko di mi ja ho asina eno aduane edo na mpanimfo atenase oba pani bi awu bema bi yire wu na mpanimfo no ehuohu awoba no bono nyom bono mpaninyom bra no otiase no be okwaja bema na aduane ede na hwan na bema na aduane ede asratoa na nanom ni didi agoro kese papa woni nyina ye niema enye nipa nyina na ehunu bie se obi ati biduru ko a woni nsa de asratoa no sitie enne na nanom jasa niema nyina jama no nyina wo wiram se yemfa mo ye ho yemfanse ye ho ya de ni ade ene nua ni bere ni sika ni bere ni nipa dodo aya yenti ye twa sa nua yi nyina agu na wo pebi ahin na okonye bi asratoa eyo dua bi aba na no mo eno na se wo mo kwa hayo ana se bere a woda na konwa bi mu oje ne mframa ne na pese fa no no pese woda no obuzu yi asratoa no no de ne nsabo ode bo a afi ni watu die tu dua ketewa ni etua no apoma ne mowere no adane ano na hwe ne mowere ubonso ode ne nsabo no pe na ba ne mowere ano no ohua asra na ayekura munnimu nti ne ebefre na asrato wo na eyidua ba na no mu didi agoro yesre mo ne mabi wo ho ne yekeka ne se ya wa ante ase ya wo nte ase na no mo niji tete no chen ne na yese brass band ne ho awan tete ye beto ye nananom no kramo se edu mi na wu ye na besie no kwabena kra kire kontanse wo besie no wone ne mpento agorofo wo mo bae wo mo goro saa twinisini na ka wo mo de aka nyina ye mpento ana wo ba na nwuma ye to na ba ewo mu ne nsam a wo mo ka no wutimi se nipa titiru bi ewu
asratoane we mu nyina ne pentoane ne ye nananum ne ye de yie bibia yesre mu sankofo anye muso we mu nyina na nyeka eno obi wu ne mamre wafo mienu bi aka obekọ da bi nchem na mre wafo no hwede ye wawu no se wo mu tipenso atete no wo mu di agro ye so ye bo ampe ye ya hyehyaba ye ya pampame agro bia no wo mu di bie obekọ ne ma no be miensa nan num ne ake ho abom ne eto abebunwom e kire se wo mu dofo bi abu ene owu enyawerɛ ho bio owu enyawerɛ ho bio miwura megiri se kasa no ne diso no ye de kura ne na se kire no ne bapem asrato anu besia ebre fufuro mu no se bibi wo ho a ye beka nuaba na nananu mu die tete ho ne madu ahodene nuaba na nananu de ye nkwa ye beka ho asem sesi a montwe ye ba eti the God's family no kontoa ene apachi ene kutu anase danka no ebu okra sorry dem ma na wusu bi wa sorry dem ho kichu sit na sabro ni metals the size instruments nya mai enti ene na mpelefo no ukọ some churches na omu yusu na enime me de emso ni mpanyini tira bo hu mpanyin sempa akoso ekuma ukọ di meja wemi ye akombe de mi o na sa nyum no ya wani odim ja ho si na ye na sa no bibi akoso ekuma ukọ di meja wemi asina na achire ba ho mo achire mu akoso kuma pa de na bibi de achire meet child show na wo no bidi besia subscribe like and share na ni age bisme ni age pa ye beka enuaba ene de ye fruit and vegetables ene nua de sayade twen ne tie bi by the ne de no show we besia